Abusuafo me mama kwaba eba pemampem TV so mosomfo agemfena braso se menemu edi ahyiemu na medemu apiemu ewo brekum kato eho ena nana kwame ababiu a oye kofi sika konfo at the same time ono nso ena ye tano konfo ewo brekum kato nana edi mfinhia be dubaako ena esje nananom anase asom nananom tete adomankoma sem na ene dapona anase finhyana a nana kwame abapiu a otosom yenu a dodo na ani se konfo ababiu no ehye ne fakese pa emu emfonin ena yede kyeremu ewo pemampem TV so akomdwa a nananom de hyehyɛ so anom kyerɛ tete adomankoma sem ewo tumi ni animunyam a akom a kyerɛ amaye husampa tete bore ewo bika no eno ena akontrudo atwedi ampon ade asi ho ama adasama ewo awiye miremu erinti mesrew so obegye bre na wahwe akomdwa ana akoma hodo a etwaguye ewo bekum kato abusia ha brekum kato abra na konfo kwame ababiu ede na fasikese ahyehye so na ene grand deba a chese na nananom ani tri ne atichi efri achichi ni benche ede omani munyam abepiemu ewo adwabo na sim wei kato Presby Park eho ena ho sese adwumadi ekoso na wei dia edikan pa ewo kato mekase in 64 years na kato ehu amamre ne amani ese bi eda obabrikum ne mpatamu a yananom eni adansidie a ewo ho ne se amamre ne amane a chese efa akonfosem ana ahemfo adwabo kese pa se no bi esi hoda ano ena nana kwame ababiu kofa baye of kofi sika ene tano konfo a chese ono oti anankanduro na oye patabirbi okumani no ode ahyehye so na nabosom ahodro no ena ahyase a omu esane dia apai asesei ofa ne ho no aniberɛnyɛ ena edikan asane a chese oche ne bobre ewa afashase abinyina sa afashe no meye tia na aniberɛnyɛ esane eninti aniberɛnyɛ ena edikan esane na yesi aniberɛnyɛ abribi obesane no aya na die wuo enso esane nti sei aniberɛnyɛ ehumfoni ena yede kyeremu abra yepiemu ewo sa akomdwai ase kasa wo hwa na hofade a ofa no ena bosom na hofade bosom bia ewo na fade na bosom bia ewo ahyensode ene niema oyusu ede efa ne ho ede kom aninti bema ewo fie adutofo anase aduyofo ahodo maba oye obi a chese ye ka sunsun mu ahuna bobrimdia ana obi a owo aduo pa ewo Ghana ha se uyi nipa miensa unja konfo ababi mu kra chese owo nduro na ye ka bene paadia waben tumadie ben ana how ben ena ode kɔ na so ya ontimi enye hu adwuma saa haw no ebi ema wiase mu da na ebi so ema mu da haw bi ni hɔ a ebetimi abunkama fa konfo kwame ababio ne so anase na boso ahodo odidi dwuma no haw bi ni hɔ ebetimi abunkam afa omoso enenti afei na ofa ne ho akɔ adwabo na se suma no apusu no kyerɛ ne ho sampa obema ndi oyisumambrafo a wasase obutuntum unim se sumambrafo no dodo na ebotuntum ewom se sumambrafo bi ebofufu die nanso sa sumambrafo wi ebotuntum pa na ohwe kwan a konfo anase suman no aniberɛnyɛ afaso edene etu edwabo na se a na ochese nibra papa na mpempi no aya na suman insane kwakwaw suman bi obesane no na edwama yehye amanfo to agwaragwa amanfo challenge enje so si na obeprapra kwamu echesa mpa bema bi ani baabia age ono aniberɛnyɛ ena ebitimi ayensa nkyerene akyere ne tumi ene ne kese eniti so hwa nipa pempemankoma over thousands ene ba adwabo na se omonso ebehwe omoniso ade omose omonana enananom epenso
ena ebisiye na omo maame no mpo enya de omahu bibia efe ewo nananom amamre amani yesu sei eni nti na obo hu sembrante kwa pii no maji edwa no aboso a ehwe bi na eye otumfo abrempomfo eye otumfo na o sei tutu nyankesi nyampom wura agi na wiri nyasa yera no patakwaji kwa bobo eye na brempom eye techire hene baby aye kase ye ba ahemfo na adaje be boye nkato hene ebaye saa so na brikum ahemfo ani sunwan ahemfo ahodo adodo no eye otumfo abrempomfo no omonso eba saa afahye ebi na yenka omonko omasemu eye akonfo ahodo a omonso efi Tichiman eye the Bono East Regional Capital na say Tichiman kronu no omobaye achamadefo enso efi Tichiman efam eba ebeboaye ema eye krabehwe na yenka no ko amanfo efi eye nkran extremotifima tamu ahodo no epiemu ebetai nana kwame ababio afashekesiye echi ayeka nana ababio a wakom emfinhia mako dubako eni echire ni na waye nananom sunsun adwuma na nana eka na bakwasem ne kwan a nananom fa so eba ne nchen a adaje ebeboye menemu edikan edi nkomotwetwe bi ahyehye so anase medikan edi mene nana nkomotwetwe bi abetudwa a nana o chire kwan a fa so eba abrabomu na ode bepie akomu na kwan a fa so esuensa no adwuma hodo nanso na nananom kahire eda ne timu ntino wantimi afa eno andi dwuma sesei wabaye konfopani ene nana bonkomopi ene ntisa opesa nkomotwetwe no atie dia na odwani ahwe ye kasafoni so Pim TV Facebook and YouTube tanso ena obesai enya ahwe part 2 no enche yede ebebramo part 1 de ewon framamu dada ene ti kopebi ena hwe we eya bra na ochi akonfo ahodo no mo ejabo no asenu ai oguso ochia no bekoso achia hemfa ahodo a omabepiemu na chese nani aso eye nananom a mufri chichi ni benche edu omanim nyam ebeta na chi na kwame ababio agina yiri also adoto the open e kira kwan a uduru brekum na uberuam a kato ai ansina uberuam no kato all for Christ immigration barrier ho ena chese ubesie na wama direction na waba ufri eye brekum immigration barrier na se kato immigration barrier all for Christ hono no eko ni fie no enye ira kwan akra keto akra bitima kire kwan eninti so hwe na kire kwan a best show so udu ani ebehwe brekum kato in the Bono region ho ena nana kwame ababio edi ni dwuma na oyobefo pa oyobia akonfo de medical ka say ansina mebo wu dawuru no anase mebo wasem dawuru no na medi adanse ya husampa ufiri tete domankoma umfa nkotompo ne nabraba ene di udwuma eni to konfo babio mahuse onfa nkontompo ene nabraba ene ye ne dwuma odi nokreye ene nokredie ene siye ena edi ne dwuma odi mese enye omose ene di dwuma no kyeresa ampa bosum a yefe na Aniberɛnyɛ no wo domankoma o prafo nti okakire oheno a oye katohine no se omonya baako na tumi bia entimi no esro ene asase etiasi na twedi amponte asi obi bia ni ho a obetimi eno sanso na uduru ahemfa hodo a aka no ho no okakire omo so omo nka mom na chese omo hwe mpatam ho ama no entumpon we enso eye akonfo hodo omo so ebaye no bia ai konfo hodo ambaye bia tise so na waduru eye teche hene obrempon chese tu for brempon odi nanim nyam ebi pie eye edwabo na se ai tu for brempon na usaya ma chese nananom ehu edwiri omo papa wote na nkanduru nana kwame ababio ositumi bia ni ho eye nanim ni nachi eye onoa ai eye onoa ena oye bema ewe bema eni bebia na mum okachara nananom se mo ne no enye baako eye suman no na eka ho
ɔsɛ mɔne ɔno suman no ɛnyɛ baako ɛne ne kɔnfo nyinaa ɛnyɛ baako na mo nyinaa mo ka bom a praye wo hɔ yi ɛsɛ yi baako a ne buo na wo ka bom a emu ɛno nti ɛna suma no Aniberɛnyɛ ɛsɛ ne tiri so a ɔkɔ na hemfo nyinaa hɔ ɛka kyerɛ ɔmo sɛ ampa yɛse tikuro ɛnkɔ agyina na baanu so ɛsoa emia nti wonsom ɛne nipa ɛne nti ɔmo hia nkamo mu sɛ ɔmo de bɛtena bekum ɛne ne mpata mu na katuman afa ne ntrɔpa afira na Kwame aba pio Aniberɛnyɛ abiri nyinaa ansa na obesi fam no na kyɛ sɛ tumi mu no utimu sɛ ampa na ɔsɔ ɔkyerɛ ne bɔbrɛ na ɔno de ɔba aya na odi akokɔ animu no so paa na akokɔ no ɔbɛnum ne mogya nyinaa awe akokɔ ne ti ama wahu sɛ ampa tumi ni na wɔne me bedi adanse sɛ ɛnyɛ tumi na ɛsane na ɛkɛsɛ fa ɔnse ɛte akokɔ ti kura wontimi ɛkɛsɛ fa wɔno ekum akokɔ a wontimi ɛne nti ɛyɛ Nana Kwame aba bio ɛde nano ɛna ekum akokɔ nyɛ ɔno kɔmfɔ no ɛna ekum no ɛyɛ suma na abɛhyɛ ne mu a yɛfrɛ no Aniberɛnyɛ no ɔno ɛna kyɛ sɛ ɔde nano ɛbɛwi akokɔ yi atutu ne ho ama kyɛ sɛ ne mogya nyinaa ɔde asra ne ho na wanom ebie we ɛma yehu sampa nananom som tumi bia ɛwɔ kwan fa so edi ne dwuma nyi ti wu a ɛsɛ ɔde akokɔ na hyɛ nano a wahyɛ aseɛ ɛde akokɔ no ɛtwa ne ho a ɔde ɛsa na emu a ɛna akokɔ no eti fi so a ɛka ne ti no ɛne ne homa baako bi ɛka so a na kyɛ sɛ ɛhyɛ n'anum a ogu so a ɔre ɛna akyerɛ tumi mesrɛ sɛ ɛna yɛda a ɛdi kan ɛna wode wafidie no ato ha share video no like na drop your comment saa nso ɛna subscribe ma yɛn wowɔ other social media platform no so a wobɛfollow ama yɛn twe dɛ mpɔndoma nkoma ɛnyɛ ɔkɛse sɛdeɛ wogye brɛ na ɔne yɛn ɛdi saa adwuma wei anaa wogye brɛ na wode wafidie to ha no Nyankopɔn ɛnyɛ ɔkɛse ɔma ɔbrɛ ɛnyɛ kwada na mmom ɔnyɛ bambafoɔ ɛne hwɛsofoɔ Aniberɛnyɛ yɛma wafinhyia pa nananom adidi Aniberɛnyɛ yɛma otiri kwa Aniberɛnyɛ yɛda wase wisi yɛda wase aburu yɛda wase kudɔntɔ yɛda wase ahenewa yɛda wase nyama sɛ usane yɛ ɛbɛdi amammerɛ ne amanneɛ ɛma ɛyɛ bekum katoman ɛbɛdi adanse hu sampa Aniberɛnyɛ ɛwɔ tumi na wɔnimnyam a ɛso na ɛkrɔn ɛnɛ yɛbɛka sɛ afinhyia pa kɔmfoɔ aba bio na me nhyiraw ɛwɔ afahyɛ kyinkyirenkyi a ɔde hyehyɛ so ɛwɔ bekum kato dasia mu dasia wisi dasia piao